and as soon as you want to say quantum. Obi ho no mo a enti a mo si susu sort of ya pen ne say obi ho no mo a si yesu mo jabeje odina no bompa na no de bompa no de kunu mo bi yiri nufu tinya mo beti ontie because one na wo de bompa na no ti obi yiri nufu ano enti nya de a obetie one na wo de bompa na no ti obi kunu kwoti ano ontie enti ontie no sam ne de emu otu be ma oyem so ahihyew sa me no pempem wo sine pen enti nya de nyame betie enti wo beba me hanom no me stressa de bi a waye bi odom anko afa nchew no hunu mmobo na kwanche na ye ya ma wo nenye yiye me nka se koye fasting and wo nu mo bi yiri nufu nyame betie ontie enti no eno ne ma sumsum sore edanso ewo yi mu no sa na ti eba na tumpan ne we na mo na eno ocho kunkuma ya osi mfa de huta impintin ne fa ni yankopon aye so ti ase ya de twenen ya de twe ahonhom isi etumpan so so de tumpan freja ya tumpan ya de freja odoma nkoma kire ma na ye frem nti odo nyame wo odoma nkoma kire ma ye wo bofo a wo yo kire ma one no wasra ne o ti ase nti de fa so ya stand no twini isi mu odoma nkoma kire ma yenhwe